so Otumfuo Osei Tutu the next okra no obrawe ngoma so se mo amhwese na esi kona afei ena wababa bedru sante tintina atuye no nidimu enti na womode ba wono eba abeboa ama Asante mewra ye na na wiafe akenten de doti yi no aye kama na se de NYANSAPO de bia yesua de no ene ye pese yesua de kakra na yehwe ye na na wiafe akenten na wofra ne ntima e wotintimu ne ho abakwasem kakra yensa etumi aka na na wiafe akenten ya wotoso emiensen yi abakwasem echirimu a ne na ene neja wonmo ewo no yede ni edi eto akwasi mensa eno ni din anadodo na wo mo de frɛ no na ohwemu na wokɔ wanim a ne wofa na ye friendse kwabena wuku wono ena kyese wofa kwasi mensa edin etenaye na wotete no amamre ene amane kwan so enti twene a ye friend se from ye na kwabena wuku ebo moden ekire kwasi mensa enne na wiafe akenten sedi isi bono seni yesi esa enye no nko a wɔkyerɛ no akan abakwasem kasa amamre ene ho amane a ne nyina mu no ebo apa kwabena wuku ye obi a na opɛ kwabena mensa enne wiafe akenten na opɛ na sempa yinti no wa mana nso ha ewum se kane no na nipa bebre nya de school ono de yehwe nanso owura kwabena wuku na nen ebo modern said obeye di obetumi bia se ne ebe ya satem kwabena mensa obenya school akọ enu nti no Roman Catholic school eho na chese wo ma owura kwabena mensa ekose ase a na oku school a na enye asempeto ni nyina mu no ma refi se Roman asafunum na obo owura kwabena mensa esu ma edi e friend se Anthony ebeka ne din ho enu nti ebere a wosa kopi mu ewo state middle school ye ntoaso school no ene ye kan se SHS no na ye se edin a wode wo hono no Anthony kwabena mensa said ye tete na sitie no esen kra na ade beko school no ne ho asama den asama mekan ye afe apema hankono aduonum enum ye nti no na wotwa nkwansi be senman na wotumi ede akọ school na wode aba numu no kodu ba bia no ma ahyenkafo bi hu ne mobo a na kyese won mo eboa no opem so na kyese wote apake ma wo ba na ye de na wiafe akenten enso wa bakwasem ede na musanse enne minti na wo ha no mo ama ahenie no da bia se de opunso pia o ma Asantehene ye kokuro no enne sunsun bia nantem sapepepe na ekoso a enye asempetra bedi kaka se satem kwabra mensa enne na wiafe akenten a suba ye born wo Roman asafodum nti wonya edi Anthony no na wotwa nkwansine 9 na ediko school afi apem ahankono aduonum wotwelum na ne wofa kureya ye friend se kwabena wukui obo boden ma wokosa akoto aso ewo okuapem man school a na wo akuropon akuapem eho na okoto a ne school so a na ye se woje entity ade ho a na eno nso enya asempeto a sambeka ya afi apema hankona aduonum wotwelum satem na CPP ewo abemu enum no na kyese school no ho nsem ni nyina no eni beka se etwa na suo a wone ne wofa odi ne wofa echie ma school no wanto aso a wone ne wofa ebepie mu yema obomoden ekope owura bi a ne friend se Otumfuo Nelson me kire kwabena wuku ye ne wofa yu ma okosua nsanadwuma ewo no hono a na wosua se de yesi eye taraso ene yi se wohwe ebisi dan a na ya to netie ni bi dia pete ho a na poso ewo ho abija moma yenhwe se mo hwe edom edi Asantehene che nya asemketo a se mahu tane ni bia eno na na meka na eye abe de papa no a ya rere pra ye ne bia firi ho no eda ho ne wu a eno ekabo ma friend se tane enna kane wo ni se we du ba bia anabon mo ko ba bia ye de so se kane a edi won manim eno bi na ne ya mamre kwa so no opum so edi nanim no yensan kwai na yenkonkoto a ye na wiafe akenten na bakwasem no so enne ya ka kire mo se ye besua de baba to de koso na subscribe share na like na kire wadwen kire ewo eho no Otumfuo Nelson ana ye friend se kanea eho ekokusua
San Juma ne fence terrace said the American will be sit down. Ese ase no ana ebi na kura binum tinye hu nyina na ma to de apete ho se abo bia ahosuo na ayese ntotoye no ya to de apete ho ene fence terrace no okokusua ya na enya asenketwa enam se osua se adwuma no sa nesi bonika se nursing work ye dansie no won ma na wa bi wo mu pa ni ntino eno kura aboa no ema wonyansa ne dwuma bi ema oye ya afi apem ahanko ne adusia mienu no RTP company limited ye woni ne hu okoye koye nsa ne dwuma opem so senti enfensi ane enhwe kakra ye be ba beto aso opem so asa enough udima sei achese eya na enika na akono enti yeguso ayeko company limited nyina hini ehonomo na RTP wokoye na adwumaku yi wono mo ekoye adwuma enye asenketo akra afe apem ahankono ede wotwe ne nsan mu na owura Anthony Mensa ebo moden se wono abehwe na waye wono ankasa n'adwuma enti obi e wono ankasa n'adwuma wo 1983 mu a tese wo hya ase a wotu din se Ofe Timber Company a wono ankasa na konta ne efense JC Edu wonom na wone no eyesa adwuma no opemso eguso a woba enso eguso kan bakwasem no odiri ba bi e wo se yigina na yehwe opemso asa na kakra ye de gina na yehwe de yekoso wa kakra na afi yento aso enko yenim ewo hono eti eho ena wono abe ne nsa adwuma na enya asenketo na wohwe enna ene eja ewo eye na wiafia kenten ya na eja eye opani akwasi twumasi ana ofri offenso antwa ena afeye oba apani amapupua na dodo na friends ama disi ewo no fu offenso adesie abusua no mu offenso tutu ase ehono ena na chese wonu fra na enye asempetwa mamwa mu remfi se nana wiafe akentan wotoso miensa yi ofrade hia busuam se de medical kanu no a eno no enya asempetwa na adwuma obeye ne doso pa ebedu bebi wo Ghana hanma na wabe pa wo mo a no mo twaka ewosi twamu no na wabe pa enwisi boni beka se Ghana's most influential movie producer wo Ghana hanma na enye asempetwa afei wodnani chiremu ewo America afei apema hankono edu wotwenim 1980s limu ema eno no Fashion Institute of Technology ana eno ewo Manhattan wokoy New York ekoy ekusua ade ewo honma na enye asemke 20 obeye okunni pa ewo simtwamu a wo mo a wo no de musika taachire ede wo no mu ataachira na enye asemke to a wo mo e kan say director no oba ebeyi bi where film director executive film producer script writer and afi editor ene yekeke kan ho dance choreographer wo mo aya na wo no sa MSC so ye dia saba ko kan ono so no oba beye bi afi director of photography say ye twa sinina afi ni entretenir ade no cinematography ni nyina mu ene niema pii aya na wi afi akenten oba ya oba beye ya enye asenketwa na ye kan yi na wi afi akenten abusua ban ena ofrimu abusua ofrimu no eye Asona adehye abusua kra Asona abusua no tetwa na anase abakwasam echirema Asona abusua no yegidi yie se aboa ye friend se obo friend Asona wo wono ena odi won manimu ene osono aboa sono ema eneye bebia won kokotena na ye friend se buabenso eno eye achen ene edwoso
wo asante mantam ha no wo di won monim ma won mo ekotratra saa miaye ahodo no se wo hwe se de enchemu ne ti a asona busua na nkasa no ifri adanse akufom adanse akufom eho na asona abusua ne firi ye momo no eduru ba bia na nipa mu tete we kwota na afi ye fe bi tribalism we ya chimni we ya santini we ya bunini we ya se no eno ne ma asonafo wono ententete ya na ekwese hu nya kura wu hu no enso ni nyina na asona busua no kwa na ye busua ewo owiase anase wo menmu a wono na kwanye ma oba na otumi ebedi ohene nana ano bubie wono na chese owo nana ofori panyini a wo ye asona di panyini pa asona anase asona pc nana nyako bre na afi nana abrewa duku a wono nyina eka asona empanyimfo a yesu se wono so na nama asona busua no ebaye de enwanwa ewo ne se asona busua no se wohwem na wokọ akire pa na enye abusua ketwa a chese ewo mema woka abusua won mo do so pa no a na yese eye asona busua no enti ene yie otehene ene eye asona epiesi a edwosonom ene nkura aka no won mo ekekeka eho a enye asempeto asona busua ya yeke ya na wiafia kente filmu akraboa ene aboa nimli ene afi asona wa yamfia ni ehunu basabasa sawela bi Otumfuo de ni akire ya na yese wokọ bebia na wiafia kente ye de na to ye ho ene wokọ ya amamere ene amane a wode akunafo no kwa na ewremu ohine akwa na wiafe akenten edua fe no na nichimu na wapo akotena se de na meka no asona busua no kwakwa dobi ene asona wo ayemfe ni hunu basabasa no wono no nana kuntunkununku a wodi kan eye atemabu akwa ohine a wo ba ya chese abakwasem echirima enye ono ene ohine a wodi kan ye ewo asona busua no mu sanse wono so eba bedi ade a ahemfu bebre enana wono mo abakọ nana atapne nim kwaframwa a wo nyina wono eka ho a chese atemabu akwa busua no mu enana wo nyina wono efri nana meka ema bia yama kwanye ama asona busua no mutumi ebedi ade se wohene ye wonana abena boa a wono no ofenso obeye wohema 1610 to 1640 afia pem ahensia ni dunum ni afia pem ahensia ni aduanan nim afia ye wonana afia duku a wono so be atemabu akwa wohene ewo ehonomu
ono so beye ohene ewo afi apema aha nwotwe ni donso ni afi apema aha nwotwe ni aduasa miensa we no mbo nyina eye omawo afi Asona busua nana ya asantoa enso beye ohene ewo dwoso afi apema aha nwotwe ene aduokunu nsia ne afi apem en aha nkono ene wo hanmu a wo nyina ye ma Asona busua ne ma kwanye e ma wono ebaaye na wono ebeye ahene ai nam Asona busua no so ayemfo a wono we manhene nana bi kusi apia nana bi kusi apia aha manso manhene wono enamo se waba bechia yewura eno no ntie guso a wono mu edi ntia na eba be mana kwa ba yeso eguso edi chama ntafia usimisu sa ngwa mleji ede ucho so chomo no sasa to dim no over wono edimbo adankawi abo afara kwa pete o satu le chom petu so abuti okubaje o twahima uti ma no batidi na yede mama Asona busua na de danso ewo mu ense ose asonafo a ahofe adware won wati kwete se obi anim wonso ye edwoso manhe era afrane okisi wono enso ena wotia no eno no ade ba ko a asonafo edeje wono ho sekreme na ye kana yosrenia na utirim ayode enno the people of Asona family are so pretty that the back side of the head is as beautiful as someone's face potoka sensa ena yebeka no ayemfo no ena wonum guso a wonum ebema yehene akwaba ewo hono no nananom asrafo ba konso ne se ye ne nananom asrafo a yenkonsuo ewu obi ehinem asrafo busua no busua so pa ofenso manhema nana ya sewa ono ama nana ama sewa nana ama sewa one ofenso manhema wono so na ohun se waba bekoto osisi a wotia ewo honom no Asona enyeso wotia Asoni a ya oforina ana ya Asona wotia Asoni a se de osiji so no ya oforina ana ya Asona obinso abetina seria on machia na omu edi amane se de amamre ene abakwasem etie eno we nana kusi obudum se de edika kana ayemfo na ena yese wonu nyina aman na man ni titio ni wo maka no wonu atwashi a wonu ne de asora abusua na edi ehinti na enya abotre na ye de asonafo abakwasem kakra ede to ede amamo no hwe nkuro ahodo a asona abusua womu ni womu ahemfo ni bia ochehene ofori panyini akonwa no ofenso yafia kenten stew ejoso afi diko jima stew afi ekuapem hene ofori kumas stew empraye so hene kwaku buaben so hene afi achem adwura hene mankesim man hene fanteno no nkwantia hene kwawu tafo hene kwawu beposo hene adanse akrofo mu hene manson kwanta hene
onwe hene feyase hene bonwire hene tabuo man hene kronko hene Kumase akomu anase asafo hene na kumase akomfre hene kumase atwema agogo wonum nyina ani nkropi aka wonom no kohonom a asona adehye no anase asona busunya no enomudi ahene wo mu no eno bi ena yede atoto wode ama wonti ma kyerɛw ena okoto asani na okiana bechem man hene ena wono so wayi ne ti a wo ba no bechem man hene ena eba no wono so eba na wababa bechia ewo ehonom a enye asem ketwa oba hima bechem man hima so ena wono so eto aso a wo ba na afi wono aba be ma ohene akwaba enu nzese no ahemfo na ena wono guso a wono ebe ma yewura akwaba na sanse waba abechi ntine wose enidie ni ahombrase mu no wonom enso ba na wonom be ma no akwaba se de amamre ene amane no etie pepepe eno na mo hu se ekoso ewo no ahemfo no guso ha bechi man hene ena wone ne hima wono di ka ba na adwoapo jamena wone bechi man hima na adwoapo jamena se wa tepa mahine enso ena otoaso no nana edu sei atwe wampem nana ebi sei atwe wampem wonom etoatoaso a wonom eba na fe ha wono na edu wono onse wakwa ne ntoma no so bekwa yesi bibi a kire na nsana watinya akwache opem so na wonom sawa abechia wode ne man hene wonom abechia wo mo ekono sa pepepe omuguso aman hema ne aman hene no eba o mababa mayura akwaba ewo ehono seshi man hene we eye council of state tumteni wonom president oje ahoho jembibi ono eno no council of state ono ena wabeyi ma refise ono so ebaya obeboaye no rama eyura yafia kentendoti na yefe oje awo eje bibi nse odi anidie ene ebu ese fata ade ama opem so eno no omuguso awon etia apraketo mu aprakesia sa wo hwe wahina wo beya na yese amamre kwa so no tuneche akire no bafo kentinkreti hey wo refi wontuma no nko hai nti wakai no yesi wo refi na akofa yinti ama wo hene akoha ne ntuma no wayi ne komu ade wotu ne che yesi bibi bi akire opum so ansa na wako sana amamre ne amane ne tie onye bi eba titiro ahimpon no ene ade no sana ekokoye
Abusia da sebre o sebu nsu na ebe won se ye yi na hente abusi wo yi ni krom ade okwa ne ntoma ansa na otimi odu ye wranim na wakọ akwakoche na fomsa amamre die asante tiase na asante ni bjo won de ni die ni bu se efata de ma obia ni biso ta pepe penalty sebons ya na nanu mampon ye ni ono so na wakoyi aka kire mu dada se enne asonafo ntimi wo ha nti anya hwe no wo se asona ono makraboa ene aboa ye fe ne se kwakwa de bi eye anase asona wo kwakwa de bi no betimi a fe no potokasem crawl anase asona wo eno eye snake se de nyina se fe no wo no sa pepepe wo hu se oya asona ni e chia wa na sa asona ni chia wa asona ni mumba be chia wa wo na asona ni chia no so wo jeso ya oforina anase ya asona we yewra wo MPP amanyuko ma se ne ni abrese wono so epe secretary ewo MPP amanyuko guso a wo bo ntwa den ya wono mo manager no ono no we so national youth organizer hen na naboache on friend na bi wono so eno no one ne kabo ma wono mo eba na nye asempeto a wono kumawu manhene berima safo twenebo akodua won se oyiyi ne ho niema na waba fom kra na fe no akwa chia yewra sa pepepe wo muni mabakwasem ene amamre ne amane a ebeta kura ye frense kumawu onom ena satem na twenebo akodua de nti eje akyerema oka hemfo baasa onom tiginaye eboaye ede wonom ho bɔ afɔde ema ne asante abɛya asante tie ka berima twenebo akodua dia ese enafom na opemsonso mfa twenebo akodua anase saa kuro no omfa eni agrokra ewo ehono ɔman hene ene ne mpanyimfo na wono so aba wono ababa bɛchie enu yeguso yewo yana na wiafe akenten dot yi na se ene ya wada die ampaya yidra amanyofo wum ena ananamayimfo so ababe ka ho asofo wum na akomfo nso wum bia ewuma wono ba na wono abechia opem so ade ba ko wasa ahye ne nso ni asona busua no eye abusua wono do so yie pa ewo eche abusua bia ewo mem ha no eno nso fatu timpa ewo se wohwe baby a yedru na atese afi ofuso ampofo dwumtani no e ma National Democratic Congress ane wono nso baaya e ho se Yewra Johnson se di nketia dom wono nyina kan Joseph Yamin no nyina wono eka ho a wono nso eba na wono ababa bechia enye asempeta Joseph Yewra Johnson se di nketia se muhu ese awon kasonke bia opemso ya na odi oyo bia opemso penasemi ye papa Johnson se di nketia ono ankasa ni nipa ban no edom penasem ono no na ono opemso edi nkita won kakra ewo hodma enya senkita jona mosquito no manyosem wo Ghana manyosem de kwasem ni wo ma wonum tirim bobew na wonum nim de no waka ho pa enye asempetwa wadi NDC amanyuko no trofo panyine ache yie pa afi ni enya nte so peso sesa no kakra enso no wonu guso NDC amanyofo no mumpanyifo mo ba ye no eno no e ma yate asese ampanyi dada nega itu yo no se wono emra me chema ampanyi dada John Dramani Mahama omo eno no na eguso ba ko a naja ye de ababa be fo fuso ampofo ha wono na ekono Joseph Yamin na eba no Joseph Yamin ono nso na aba obodo nwase akotopre kope awon so echia opem so ani ni din ta on kakra
afei ena edu kwe kubonsam kofi snai ene na ho fa de ode ba ha no no ehu yi na wa kire senti efense ko kubonsam ne bata kere na eche no abeben eni twitwi chi se mo hu ne cheche no ene wa be display ankasa wa ha ponko a wode ne ba anye ponko ketua a wote so e de abe nyankoma de no na edu no ho a ba be che ya openso a woso onu mu ase wakoto onu openso edu kita and then send it in sapepepe what is said in a drop so anymore I was say bafo na dia ni ti ebuo a ese e fata e de ma eno na ma Asantehene no e de so ne dem fua e ma remfi say e so anase offense man hene a ene woda ho yi encourage na senko aye maako be se aduanan so encourage na se de be se maako aduanan so na se wo ka offense abakwasem a offense yana na wiafe akente a odi kanye na penso satemo na Otumfuo Osei Tutu odi kanye na penso yenhwe asana kakane ento aso sawansa no onya obesode asa se de osi bo ni tinko no enti se wo hwe senti a ema offenso krono no anase offenso ene wa asase yantama eso che manyini bia wa asante mantem ha no insura Ghana ha na sase so pa no eye ache yie ebra Otumfuo Osei Tutu ne penso de odi kanye na asante ene de nchira kon afe bono ekon satemo na wiafe akenten ebo modin di mu akotene boy pa ema entokwa no ebae eba bedi santefo ho na enumu enenam so ema Otumfuo Osei Tutu abakwasem ni kiremu a wode to na wiafe akenten satemo wode to nenim ede ne ope se oye edema na mmoa wo boaye ema Asantehene di sa ekomienu bono ane de ntina so enkunim na eno ena yana na wiafe akentense ohene wadaloma mempehwe sasase enti wakati nse fa de ope bia eno na eneye ama offense kuro etretra kwachira wonmo kwa ne bono tachiman nom ene ade nom ene bohia na sase so che wohene bia awa santemantema di abakwasem kakra eno so fa ho ma offense ebenya asase yantam a esopa no eno na yeti ho yede ache eyemwa wono moboaye denchira ene bono entokwa eba so no emu openso amanimuso openso enya amanimuso na chese die ekeka kwedie mo amahunye eko dwumadie no na hwie ya ena yete eba no wasua de nsumesua de enti yemfa ntietim na yense se ne be ya enchirima no titiriwo na ombehu adesua kakra yesua yi no omuso de bi ebeto wo no muti mese se osona ni chiawa jeso ya oforina anase ya asona adeshenso de ene asona wo anase aboa kwakwa de bi a owu a wompro ono nko ane aboa owu a ompro
na yenkwan so Asona nkwan so na wo mo wo no onfo ani hunu basabasa Asona ni bia hu Asona wo a na kese bibi boni ebesi ewo Asona busua no midi ani abusua pani owusu aduomi aha NYANSAPO esane na madwemba subscribe share na like na di wadwemse ya mamu nyina mo ene hwe denti ne bube ne brebe ze si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyeye bi tonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Madawro mantum ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya